Right ya mo akɔ abadze ba ɔyɛ nna so anɔpɛ nkɔmmɔtwetwe do. Bosom no a yɛhyɛ ase yi na bosom da ɔtɔ do esuon. Anɔpɛ yi yɛaba abɛtsena ase yi, ndzɛmba pii nyia na ebotum na yɛabɔ na yɛkam na afei etum na yɛaboa. Yɛhyɛ nkɔmmɔtwetwe no ase a, yɛbɔkɔ akɔhwɛ ECOWAS mboa a wɔdze boa ɔyɛ ɔman Ghana. Ghana hɛn akwan pii wɔ hɔ a atɔ apetse, asa, ahaw pii nyia na etum aba ho. Akwan pa a yebotum yɛ afa dɛ dɛm ndzɛmba yi nyinaa botum atoto no yie no. Na ndɛ da, Itwa anamɔn rekɔ TV asɔrba ɔdze enyim kɔhwehwɛe nna dzema worusu, nna dzema woreka mu. Ntsi ano no yɛ ɔyɛ dɔm hɔn adwenkyerɛ. Me dzin dze Omar Bin Abdullah. Yɛnye asɔrba robɔ nkɔmbɔ sima wie a yɛahwɛ dɛ ɔyɛ the Regional Director of Gender ɔba abɛka hɛn nsa na afei yɛnye no atwe nkɔmbɔ na yɛakɔ hɛn enyim. Asɔrba, asomdwee nka wo. Ɔnka w'aso nka mo. Apɔw mu yɛ dzen. Adom dze akyɛ hɛn, ɛyɛ papa bi kãe, divine selection. Adom dom na ɛtse kokookoo na kokookoo no ibue w'enyiwa na ɛnnhyɛ adaka mu a na na ɔkyerɛ dɛ enyidado wɔ hɔ. Ehu ewia ehu bosoom ara kyerɛ enyidado wɔ hɔ. Ntsi yɛda Ɔbɔadze no ara ase beebi a ɔdze hɛn ekyinkyin mpo ɔdze hɛn ebodua adze, hɛn enyiwa sɔ. So briefly, yɛnhwɛ ne da w'abrabɔ na ɛkɔ yi na n'asɛm a yɛn ho twetwe nkɔmmɔ no, hunu so yi dɛn na ehu dwumadzi no so dɛn? Yeah, ka mo meda ase. Nokorɛ ni, ma yɛnda aban a ɔsi di yɛnda no ase wɔ mboa a wɔdze reboa ma mpontu ɔkɔ do wɔ ɔyɛ ɔman Ghana. Na bɛyɛ bosome ebiasa, yɛmfa no bosome ebiasa ntamu ara yi, nna Ɔmampanyin John Dramani Mahama Foyin Kwadwo a ɔtɔ do ebiasa, ɔnye no mpanyimfo wɔdze sɔsɔ na asow kɔbɔɔ famu wɔ Sekani Takoradi dɛ hɛn kwantsempɔn a ɔda ɔyɛ Ebibir man mu hɛn finimfin dɛ ibi fi Ghana ha akɔ Burkina, ibi fi Ghana ha akɔ Togo, ibi fi Ghana ha akɔ Benin, ibi fi Ghana akɔ Cote d'Ivoire. Dɛm kwantsempɔn yi nyina no, ɔyɛ kwantsempɔn a ibi fi Cote d'Ivoire na ɔrebɛsen akɔ Nigeria a, nnyɛ dɛ ɔfa po do. Ɔwɔ dɛ otum fa ha okesi Benin na ɔdze wɔ mu si Nigeria. Na ɔrokɔ Togo so a, ɔwɔ dɛ otum fa Ghana ha no so ɔwɔ mu na oedu Togo. Ɔrokɔ ɔyɛ Burkina a, ɔwɔ dɛ no so otum fa ha na oedu Burkina. Ɔrokɔ Niger a, ɔwɔ dɛ no so otum fa ha na oedu. Dɛm ara na nyia ofi Niger anaa Burkina anaa Togo anaa Benin no so ɔrebɛsen akɔ Côte d'Ivoire no, ɔwɔ dɛ no so otum fa ha. Ntsi dɛm nhyehyɛɛ no na wɔaba no dɛ ɔwɔ dɛ wɔyɛ kwantsempɔn a dɛm kwantsempɔn no bɔboa ma sɛ kaar no reba a, ɔnnyɛ n'adwen dɛ obegyina kɔtɔkoraba ɔatɔ adze. Orutwa mu akɔ but ma ɔbɛyɛ ma ne ntwamu bɔkɔ no ɔbɛyɛ tɔɔtsee ɔnnkɛba no oegyinagyina nna traffic adekye a traffic ɔkɔ a traffic ɔkɔ a traffic dabi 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 ɔwɔ dɛ ɔtsoa do ma ne anamɔtu no anaa akwantu no owie pɛyɛ ɔyɛ ahomka. Mo so ndɛ dɛm adze yi ɔnnyɛ ma Ghana nkotsee na yɛreyɛ Kɔ Europe countries no pii wɔ hɔ a country pii countries pii wɔ hɔ a wɔ link ntsi dɛm kwantsempɔn yi dze ɔdeda mu pii ɛfa ha epue ha ɛfa ha epue ha ntsi ibohu dɛ hɔn a wɔmmpɛ dɛ wɔbɔfow train hɔn a wɔmmpɛ dɛ wɔbɔfow ɛɛ helicopter anaa dɛ airwaves no wotum wɔfa by land na ɔkyerɛ wɔafa wɔdze car wɔdze ayɛ dɛn wɔdze kɔ. Ntsi na ɔma dɛm dwumadzi a ɔtse dɛm yi ɔbɔbɔ adze. Ntsi ɔnnyɛ bɔn. Wɔdze asɔr na asɔr so abɔ famu dɛ wɔnyɛ dɛm kwantsempɔn yi. Na Kramo, ɔhaw kor a ɔreba mu nye dɛ, Ghana ne nkyekyeree na ne nhyehyɛɛ no, ɔson ma Ɔsadzefo Dɔkta Kwame Nkrumah mber bi no dza ɔbɛyɛe. Ana ɔbɛyɛɛ too nkurow bi a ofi dɛ obubuebue ho bi tse dɛ Tema. Ntsi ɔno ɔma dɛm kwantsempɔn no da hɔ. Na mbom dɛm ber yi fitsi ɔyɛ Cape Coast dze kɔ Takoradi anaa dze dɛm road a ɔtse dɛm no dze, wɔannya dza wɔplanee too hɔ. Ntsi nkurow beberee, asaase beberee a seseiara yi wɔaban dɛ wɔyɛ kaar kwan wɔ do no, asaase no bi dze kurom. Sɛ asaase no bi dze kurom a, nna ɔno nhyehyɛɛ wɔ hɔ a ɔwɔ dɛ aban no ɔnye hɔn a wɔaka hɔn dɛ bi a yɛmfa no dɛ bi n'ekuadze, bi a yɛmfa no dɛ bi ne kiosk ɔtɔn adze wɔ kwan ho anaa dɛ ne dan no wɔaka. Nhyehyɛɛ wɔ hɔ dɛ wɔnye dɛm nkorɔfo nyina hɔn dzi nkɔmbɔ na wɔhwɛ dɛ okay oye, dza yɛrebɛyɛ yi ɔyɛ adze papa na mbom ɔabɔtsia wo nan do, mbom ɔabɛhaw wo so w'abrabɔ a erobɔ ntsi yɛbɛyɛ no dɛn? Yoo, nna no ma ebɛyɛ nye dɛ minnyi hwee kã, mo so megye to mu, mbom ɔma mbeebi. Momma so momfa mo tsir nkɔto dɛ mbrɛ ɔbɛyɛ a mawo reyɛ papayɛ dze boa me yi, mo so mo papayɛ a mobɛyɛ aboa me no oewie pɛyɛ. Na ɔmmba no dɛ ame medze me dze musu, mɛhyɛ dɛ mesu, anaa medze no ɔbɛyɛ awerɛhow. Na ɔno na ɔaba no dɛ yɛhwɛ fitsi kekosi do kɔ Takoradi a, kra ma yegye to mu pefee dɛ nkurow pii wɔ kwan ho. Nkurow pii wɔ kwan ho a sɛ yɛse yɛreka a, ndzɛmba a ɔbɛsɛɛ no dɔɔ so. Na anada ikupae mu a ɔyɛ Buronyi-Ebuma no, ka ma ɔyɛ hwɛ, idu Buronyi-Ebuma a, ifi Cape Coast na erokɔ a, eh, abɔsen bi wɔ wo nsa left. Dɛm abɔsen no obi se wɔ Nyandaba. Na sɔɔ no papa no, oedzi 77 years, ɔkɔbɔ n'abrabɔ nyina wɔ UK. Asa tsenaw no a yɛnye no kɛsɛɛ no nna ɔkyerɛ because of dɛm demolition a wɔrebɛyɛ no a wɔamark no da ho ntsi ɔnnkorɛ. Ɔrotweɔn dɛ dɛm nhyehyɛɛ bi a aban no anaa dɛ asɔe a wɔhwɛ dɛm kwantsempɔn no yɛe no do, wɔnye wo bɛabɛtsena famu na woedzi nkɔmbɔ, woedzi nkɔmbɔ na wɔdze yie wɔdze ato yie do. Sɛ mpo ɔba na obubu no a, nna ɔno ɔaka asɛm papa bi ato n'akoma do ma ɔagye ato mu koraa ma Papa yi yɛnye no dzi nkɔmbɔ, ɔkyerɛ dɛ obiara nnsi n'abow ano mpo ɔmbɔbɔ kɔkɔɔkɔ dɛ yɛhwehwɛ fiewura na yɛnye no edzi nkɔmbɔ. Ɔhyɛ dɛ mu ara na ɔwɔ dɛ ma wɔkeka wɔkeka ee wokɔ eyi na wɔamark ne dan no ho, wɔdze red mark amark ho. Na Kramo ɛkɔ efie nankasa ne kɛse ne fence wall no a, mark no tra fence wall no. Kyɛ ɛdan no nyinaa kɔ fam. Ɛdan no nyinaa ɔtra ara kɔ. Momfa no dɛ mo ho afrɛfrɛ bɛka no abɛsɛ mu bɛyɛ ebien anaa ebiasa. Nti ɔtra nti ihu dɛ abɔsa no dze the whole eyi nyinaa dze osi kaar kwan no mu gbɛnn a ɔnnkyɛ dɛ wɔmmfa ɛyi ɛyi biribi ketseketse mpo wɔ hɔ. Wobu ne nyinaa osiandɛ adze no tra fence wall no ɔkɔ n'ekyir a ɛdan bi bi efie wɔ hɔ. Nna efie no wɔayɛ eguayɛ dɛ attach ntsi ɔka fie no ka dɛm eguayɛ no ansa na ɔabɛka pɛpɛn no fence wall na ɔaka dan no nyinaa ntsi ehwɛ dɛm dan yi ehu a ɔyɛ aborɔsan one two three three story building ɔyɛ three Ntsi ne nyinaa na obubu no ne ne nyinaa ka ho three story building eh osi hɔ three nfa no dɛ eh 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 three flat three flat ɛkor yi ɛkor yi ɛkor yi three. Okay. Na ɔnam dɛ ɔyɛ kokoa no ntsi, infact papa no ara ne werɛ bɛyi, nna sika wɔ no ho, ka mo a obiara nnyi hɔ a obesi dɛm dan no a sika nnyi no ho. Iwura fie no mu a, the way woesi woetum wɔdze dan no ahyɛ kokoa no mu ara to eh top level no ihu dɛ yes, sika wɔ papa no ho ampa so ɔkyerɛ dɛ eh ɔwɔ ɔkɛtsena aborɔkyir. Ntsi dɛm si dɛm dan yi wosi no burgers. Nka mo nokwar wɔ me fie no nyi, ntsi ehwɛ dɛm fie a ɔtse dɛm yi na wodwuw ne nyina egu wɔ aber a wɔnnkã hwee mmfa nnkyerɛ no wura no a, ntsi papa yi twe kɔ, ɔsɛ ɔsɛ ɔtsa na ɔbɔ no mu edur ewu, ɔbɔ commit suicide. Na before na ɔbɔ commit suicide no so na ɔakyerɛw no letter, ɔakyerɛw krataa ato hɔ dɛ dɛm adze dɛm adze dɛm adze dɛm adze ntsi na mereyɛ dɛm. Ntsi sɛ mayɛ dɛm a, na wɔrohwɛ kwan a wɔbɛfa do a wɔbɔkora mo mu no. Asɔba, ayamhyehye a na ɔwɔ adze yi ho a still now they are talking about ana wɔka compensation issue a, yɛhwɛ dwumadzi wohyɛ aso aka aso a, yɛaba Winneba, yɛatra Winneba, yegu do a yetum yɛba enyim. Ɛntse dɛ ahon a wɔhyɛ aso aka aso no nyina wɔgye compensation biara etum ama hɔn. Yo, Kabo medase, ɛhɔ fitsi kasoa dze reba no nyina no, ɛhɔ ɛhɔ abrabɔ no ayɛ dɛ wɔdwen no ntam dɛ double road no bɛba, ntsi ahon dze ana no wɔnnhyɛ da nnyi dɛm haw no ne fa, binom yes, binom wɔ wɔyɛ hɔn dze wɔnnhyɛ da nnyi dɛm haw no osiandɛ yɛfa dɛm area no nyinara a hɔn development hyɛ ase bɛyɛ yɛnnkɛ ndɛ akɔhwɛ bɛyɛ 2000 yi ara. Ehu a, ɛhɔ na develop no hyɛ ase dɛ wɔreba kwan mu, wɔreba kwan mu. First no nyinaa no, sɛ yɛkɔ Nkran a, wɔrehu. Asaase no ɔda, ɔda, ɔda hɔ de guadamaa dze kɔ. Beebi a mehu dɛ o develop kɛse paa yɛ Apam Junction, Winneba Junction, ɛɛɛ, ɛɛɛ, Mankesim. Apart from that nyina no, innhu nkurow a ɔhyɛ da wɔ kwan ho. Ibohu kurow no mpo na ogu ekyir bɛyɛ some meters away. Ne nyina nnhyɛ da nnhu kurow a ɔwɔ hɔ. Ne nyina isian a ebɔfow kaar ansa na ekowura kurow no mu. Isian a ebɔfow kaar annhyɛ da annyɛ gidigidi dɛ ma ehedzi ɔreyɛ yi. Seseiara fitsi hɔ so dze reba no, beebi a ɔbɛhaw w'adwen paa ɔno nye ɛɛ Kwamantsen. Abandze, ɛɛ, biriwa na anomabo. Ɛhɔ dze no so dɛm na no so ɔbɛhaw adwen bɛyɛ but ɔno na yɛreka dɛ sɛdo adze no mu yɛ yie hɛn nyina yɛpɛ adze a ɔyɛ fɛ dze hɛ obiara nye wo kyirfo w'asɛmpa fa kwan ho adze no yɛ fɛ na yɛyɛ but asɛmbisa nye dɛ nhyehyɛɛ bɛn na Ghana Highway Authority wɔnye ewuranom a hɔn egyapadze ɔwɔ hɔ a wɔnye hɔn reyɛ. Osiandɛ sɛ dɛm nhyehyɛɛ no annyɛ edwuma a ka mo ana da Brenyi bma dze yɛdzi nkɔmbɔ yi, wɔma yɛtse ase dɛ maame bi ɔda hospital sesei a yɛrekesi aba dza ɔtse announcement dɛ wɔse keyi yɛdze ɛyi van na wɔdze kegyina hɔ wɔyɛ dede a ade kyɛ nyim bi na obi dzi sɛ biribi bɔtɔ prɛgo £1 a ɔlɔ ɔnantsew kɔ fie £1 na ɔsan ba, ibi so ba na ɔbɔtɔ ɔyɛ mosquito net sieve yi ma yɛka no normal yi sieve yi a ɔdɛ ɔnantsew kɔ fie na ɔkɛfa, ibi bɔtɔ shovel pickaxe koraa a ɔdɛ ɔfow ɔfow kaar anaa dɛ otu kaar ɔkɛfa ɛhaw pii but ɔno na. Nna yebisa dɛ, sɛ ɔtse dɛm dze a, ɛɛ sɛ KEA Municipal Assembly hɔn ara na wɔkɛyɛ dɛm announcement no na wɔama dɛm enuanom no wotutu dze a, nna ɔkyerɛ KEA wɔba mu a ɔyɛ yie. Ɔkyerɛ KEA Municipal Assembly wɔba mu a ɔyɛ yie. Travel information, the direct information to them. Medase, ka mo medase. Ntsi na yɛdze ɛɛ asɛm no ne fa beebi no yɛtow mbra ɔyɛ KEN Municipal Assembly no. Osiandɛ wɔma yɛtse ase dɛ ahɔn na wɔdze hɔn van kesi hɔ wɔyɛ dede dɛ wontutu no o, wontutu no o, wonntutu no a edze ketepra rrr, edze ketepra rrr na ibi a woehu ma osi ketepra gu dandan Wɔnnkã nnkyerɛ no dɛ ketepira bɛba, ɔkã na n'egya do, osiandɛ ketepira ba a, ɔbɔfotsew anhwea dze afora mba eyi taabow na nkyɛnsedan nyina. Ketepira n'abrabɔ nye. Ntsi mbom sɛ worenya abotar bɔkɔɔ na ekɛtsena do etutu ntaabow ntsetse kyɛnse no a, inya beebiara a ibotum use the same materials no. But onye aba mu ketepere ba mu bɛ ɔno no ɔfoto ne nyinaa wasɛɛ no. Ntsi sɛ ehu dɛm adze yi bi da na wɔka kyerɛ wo dɛ ntutu na ketepere bɛba a, ka ma ɛbɛyɛ dɛn? Na enye wo dzi nkɔmbɔ no, wonntum annka dɛ whether they have stakeholders engagement ho ho nhyiae because we have local government nhyehyɛɛ wɔ hɔ, we have assembly members in the community a wodzi dwuma fi ber to ber, wɔbɔ mbɔdzen dɛ efi wo tum na enye hɔn dzi nkitaho, yehyia, dɛm edzi na ɔtum reba. Ebi communication, kwan a ɔbɛfa do a wotum na wo communicate anaa wɔnye dɔm no tum akasa tum nye bi na ereka dɛ wɔkyerɛ dɛ aber bi sɛ ɔda apɔwmudzen asɔ yi, osiandɛ kwan a ɔbɛfa do a efi mu adwen aka asɛm no, wɔayɛ dɛ nkan no mpanyimfo, wose wɔsoma ɔyɛ ɔbɛnyansafo na wɔsoma anamɔn tsentsen, osiandɛ sɛ annhwɛ no yie a nyimpa no kɛseɛ yi na akɛfi eyi aba. Ɛrekɔ akɛseɛ yi o, but ɛkɔ a wo nso ɛde eyi fofor bɛsan aba. Oh, wɔayɛ dɛ ɛɛ mekae 19 ɛɛ 19 1995 no 1991. Na mpapa aka beebi na mowɔ class room murutum musua adze, mo classmate, mobɔ ne dzin ara a amamfo bohu no. Ɔbɛyɛ ara, Hey Omar, wo papa ewu na awɔtwe ha rusua adze? Just like that. Abae. I say, muhu me sɛ ɔyɛ me dan skuul hɔ gyae me ndzɛmba na mudu fie na dɔm a wɔaba skuul hɔ no, ah! And dɛm nyimpa yi wɔnnsoma no. Wɔnnsoma no. Ɔno ɔsɔ nyansafo. Ah, wɔsɛ dɛ ɔma wo papa ewu na ɛtena ha na efiri sua adze, just like that, na nna ɔdaa no ho kwan. Agudzi agudzi mokɔ fie na fie ayɛ dɔm pii. Ntsi kwan a wɔafa do wotum na wɔreyɛ adze no, na wɔannyɛ hɔn annyɛ any engagement yi, Ka mo. anaa wɔyɛ hɔn engagement a hɔn na Yɛnye o me minyim ara dze, dodowara a yɛnye hɔn twe nkɔmbɔ a, hɔn store container, ɛɛ hɔn dan, wɔtse hɔn dan mu no, obiara dɛ, biara mmbɔbɔ n'abow mu nnkã dɛ yebehyia hɔn. Obiara n'asɛm ara nye dɛ, yɛwɔ hɔ a yɛtse a wɔyɛ announcement. Yɛwɔ hɔ a na wɔabɔ mark mark ho. Yɛwɔ hɔ a na wɔtse yɛn ntsi one ɛɛ guy bi, papa bi a ɔyɛ ɛɛ operate information centre wɔ hɔ, yɛnye no bɔ nkɔmbɔ no, ɔno mpo ne dze nye dɛ nkyɛ ɔbɛserɛ eyi ɛɛ for now yi, wodwiriw a wonnya ne dze no wɔ hɔ because ana ɔma information wɔ community no mu. Ɔno na ɔma information wɔ community no mu. Ntsi sɛ nkyɛ ɔbɛyɛ a na nkyɛ oegya ne dze no wɔ hɔ na nkyɛ oe use ne dze ne information no ara wɔdze wɔdze educate hɔn ara tse Ma ɔbɛba no dɛ critical yɛannyɛ a ma ɔaka no yenntum yɛnnyɛ ansaana oetum ɔayɛ dɛn oedwuw egu. Ntsi dɛm kasa a ɔrokɔ do, nkɔmbɔtwetwe a ɔrokɔ do, ehyiadzi a ɔnye bi a mehyia no no ka mbo yɛyɛ dɛm a yɛrokɔ cause fear and panic yɛdze rema ɔyɛ community community no a. Wɔfrɛ no dɛn, kwan no ɔrokɔ hɔn efamu no, yɛyɛ na yɛakɔ sefia mpa na ekedzi ama hɔn. Ɔdze nsɛm pii ɔdze bɛba. But as adze na minyim dɛ ɔdze do because dɛm ndzɛmba nyina ka ho. Ndzɛmba a wɔbɛsɛɛ na ɛka wɔ hɔ ntsi, metse dɛ woeyi efi do a wɔretry dɛ kyɛ wɔdze refa the other lane anaa beebi fofor koraa. Dɛm na dɛm na ntse no bɛyɛ ntsi mekɛɛ paa dɛ mutu anamɔn bi wɔ Edu kurom for asaase bi a nkyɛ yɛpɛ dɛ yɛyɛ farm wɔ do. Dɛm na wɔkɛɛ kyerɛɛ hɛn dɛ dɛm ewie no nyina no wɔabɔ survey a wɔdɛ wɔpɛ dɛ wɔdze yɛ kaar kwan ntsi Former MP Honourable Maurice Donkor, is it? Yeah, Ev Elvis, medase, Elvis Donkor, ɔnye ne ne eh, eh, constituency executives no wotu dɛm anamɔn no. Ntsi minyim dɛ constituency biara anaa district bi a ɔbɔkɔ biara no, casualty biara dɛ ɔba dɛ eh, orikukyɛ dɛm adze, orikukyɛ dɛm, orikukyɛ dɛm a, ne nyinaa asaase no da hɔ. Ntsi ɛmfa no bi a ibi ne no moko bi, tomandese bi, ɔno no biribi nketsenketse a, ɔnnhyɛ da nnyɛ dɛ ma ndɛ yi ibubu dan yi. But all of a sudden yɛtse ayɛ ndɛ ɛhɔ no nyaw amba but minyim pefee dɛ minnya dɛm akokodur no. Yewɔ Ghana yewɔ ɔyɛ big names country and county planning yewɔ survey department fo wɔ hɔ yewɔ ɔyɛ road or whatever whatever so many names but it seems dɛ Ɔwɔ dɛ wotum na wɔyɛ proper education, wɔma hɛn ntsetsee. Osiandɛ ɛkɔ da mpo, nobody, biara nnyi hɔ a obotum oesi biribiara wɔ hɔ. But aha, da biara mewɔ mewɔ nkotsee na yetum na yɛyɛ. Ama development biara tum ɔrokɔ do a, ɔyɛ a tse sei. Yɛnhwɛ adze, yɛnhwɛ Ɔmampanyin dadaw John Agyekum Kufuor. Ɔbae na ɔayɛ akwan, akwan bi wɔ hɔ, nkanka yɛkɔ Nkran ihu dɛm kwan no bi paa. Kwan bi wɔ hɔ ɔyɛ Meɛbaa way, Na odu beebi wombui wombui na kwan no wɔanyɛ. Ntsi odu beebi no ma ɔbɛyɛ ara nye dɛ kwan no kɔ ma wɔaka biara no womfa kootaar ngu do. Wɔama nkan beebi so ayɛ fine. Ehu a? Ntsi seseiara no beebi a yeedur yi na yɛrokɔ hɛn enyim yi. Wɔagye wo sika woedzi ewie. Wɔagye wo sika woedzi ewie. Ntsi ne dze ara nye dɛ sɛ wɔagye wo sika edzi ewie dze a, ɔno ɛ, ɔmmfa ho ma obi abɛyɛ, ɔwɔ dɛ wobu dɛ ma ɔtse no ara. But nyimpa yi ho adze a, so ma mpanyin nkorɔfo ka okay sɛ aban ne dze no ɔtse dɛm mpo a, ma wɔaka no mfo kootal ngu do. Kramo, yɛnkɔhwɛ abra siisiara, yemfi dɛm road no do na yɛnkɔ abra nkwanta do. Beebi a Nkamafo hɔn asɔrdan wɔ yi a, old Abra market. First na market hɔ no mpo na car no kɔ a sɛdeɛ nyimpa tum pa ho. But ndɛ a market nnyi hɔ no mpo dɛ nka ma ɔayɛ koo koraa. Aba adze ntsira? Nyimpa noara aba ntsira? Nyimpa noara a ɔnam ɔnam no do, nyimpa noara a ɔnam no do ma yɛpɛ yɛ adze papa no ara, ɔdze ndzɛmba bi siw kaar kwan no. Nka mo, dɛm ndzɛmba nyina yɛ adze a ɔma ɔma mpontu ɔtwe nsa n'ekyir. Ntsi ma yɛnka nye dɛ, now pɛ na ɔda hɔ, adze kye ɔda hɔ, naansa ɔda hɔ, naawɔtwe ɔda hɔ, bosoom kor ɔda hɔ, afe ɔda hɔ, ɔba ribisa ah na adze a ɔda yi ɔyɛ abadze na no so.